kese ene Akwasidae ene di Akwasidae na mo se obiri konfo nochi esike dwa kofia wo beso ya emma wo obiri konfo nochi Asantehene mi di ye ho firi nkwaso mu ama Asantehene benya ye fa ho die di no saada no eye da po kese eye ni gida Aduro saada na eno na ya ne ye kam ye na nanom ahohom no obia wodi enti obia dia wodi no eno na woso wo ye fufuto fufuo ne ye de asre enhira ne fufu kokko ne de apamusuo ne esan enti na chese etofita na se kire no no yeah okay mahunu bebre ba na menti ase yeah enti wosi ye wi a ye de bigu adiem ya ye amamre na ma Abosom ni nyina wie no ne ye de bi agu kodam ana ya awam ne ya to ne ye kasa eto pete esire nhira ndi ebedika to kokko no ebedika to kokko no apete apra ewafi ohane abebrese ya pra to ogu ye wi ne atu fitaa no e de asire nhira ene nkoso ene ahoden ne nkwa ene yedie enti wo beba ba fa aduane no ne test ne de no na asesa wo widi be wa na wakora na ebedu tan so obekwa akofa no ne test ne free ne chese na nanu ma bidi na Aduro daboni se nke na Akwasidae se ya sha afia sese ekuro ne hene be fa kuro nim na ensuo bi ewo bi a wo makomako yi apaye na ensuo bi a na onkoso so be fufuto na o mo de kosi aka ho kwantana bi aso eto de kosi a wo ho akura bitimi anase gina ya ye di chichiri kuro no we se di kosi a beguso Konkura hanya wuni abasan su ufro dumpon kwaye mudu tankesi a wojin pimpim obre sampon sanchen sign that the banano asua siri de konfo aponyi na mwakentinka okonfo ya we yada wasiemu okonfo ya we yada wasiemu emo bi akwa ba edi aba TV Buafo TV ama bi akwa kan kama wedi sana mu ewo ebi one eye channel so a chese bibia nso demu kama esunso mu dwumadi ene eba bedi ena ye kwasiada edi afi 2024 ekani na die ye nikakura wo mu ni se ene ye Akwasidae na ebi Akwasidae se nsu ana wo se ben nananom na amamre ne amane edi wo bia no ye no mo ka ho asem na ahwefo nso hunu de ekoso eno ntinene ya ba bepiem ewo the great one nana yaw red and white power sakachi amene no ebe twetwe nkomo yebedi nkomo e de afa sunsum mu ho ene ye ka se Akwasidae kra ni sei Akwasidae di afi bia ni mu no e ya nan sunsanso obe ni wum inhira na no me sei ene ho sem sitie won se ukopiem ofikisie mu ene yewura opemso Asantehene nyina yewura ene enyam kwada asem kra nyema ekoso odindendia enya asem ketwa yebedi nkomo mama openi kase na kwaba na yenchi kimedina se openi bibi aboko die obade na na mutumiti eda na nanu mase ene na Akwasiada sedie obi animu no na tintini titi abotai nti ene maba ha no mo pese ahwefo nso tini ma biase ya no bu ha wase Akwasidae Akwasidae edi akura ni Akwasidae yakada dabone die ne dabone na ono be chiri mu na o mahwefo enso anyanti ase pa Akwasidae no kura na ye hemfo ne di sa Akwasidae no sei na mu nsem sitie Akwasidae ya ne di afibia kan no sei na hu nsem sitie enti obachira ahwe atiefo mu ede kaminya be no medawase omachia boafo ahwefo ene madafo yeah obi ami mo bibi afisha pa okay ama se na nanu ko na nanu ma ho de na nanu bambo kese na nanu tu okay ede amo obi bia wo hwe boafo TV sebe bibi obi asa 2024 ya yewuru di anko ya ama 2023 2024 enko yinye de okay na de make nyina ne se
Moshie program no. Na mo like na mo leave comment for my. Aha ye try dey ni suade. Ye kire susu sem ne ye kire tete amamre ene amane. It is a hunu program bi. Ni aka bibi na won ti ase a na won leave comment na my. Ye really ade ho bi an answer wo no ye de bema wo. Ye ye ka so support yo so na no so won leave comment na dey amaye. No Moshie program na ma afofo. Sa freeway ya afia wose tete amamre ni amane no ye hyemu kna fi se yesi wo yira ukrumu hina ban ya wo yira wo dwaba ase ye nana no tete amamre ni amane no ye nuanu bi ayira ewo mu nti yira no ma yira wo mu no akofensu nsanso obone e de abre wo mu fi se amamre ni amane se wo yira na ase wo totwena e mane ma ye bisi basa ye dai e de mawo bise de wunim na wo ye ne sebi ne tiamra e wo sunsumu eti abasa masa sunsumu ne sutimi ye de ekutia wa brabo eti amamre amane enu nti ne yese ye ne de yentoto na se ana Ghana ha ene asantemai ye de amamre ne ye mane ene kyekyere asantemai ya amamre ne amane ene ne ma asantema be ya asantemai ayamamre ne amane ene ma Ghana ene wiase nyina sebi asantema benya sikadwa kofi ema wiase nyina no ye ka ahini a sikadwa kofi ntino ahini etosom yensa ye wura wote kokoso enu nti asantema die se wo ya asantini ba wo ya akani ba wo ya Ghana ni ba ukuro mama mre amane ye se wunima hyase na sua ukuro maba kwasam na wusua ukuro maba kwasam wi a na wasua wabusua na wufiri mu no eso amamre ene na bakwasam se wuhuru sa ne ma we mienu a na wudi so a ebe ye de ben wasa bonsama na satan ana nipa bi oye nipa betimi akwati awabrabo asai wo life okay nipa bia na ebe hia senka ukrom amamle bi o honom tokro bia hunu mu yeah fi se o se ye kase Akwasidae ye na nanu tetefo no nyankopɔ bie woni na wɔn nimdie na wɔn adwene de meka ate ase wɔn kan na yɛbɛka na ene yɛbɛka sa enane sa maako de meka ate ase 42 asesei ana de konya 40 days enti ɛda na besie no esi kwasia da yɛse ene eye da ponda ene eye Akwasidae eti na Akwasidae no ye de sum ye nananom ne ye de aka ye nananom a omo be kyekyere ye busua omo be kyekyere ye man omo be twa asa no ye de ye nkai dum e de asiwo eti eda sei eye Akwasidae eye da ponda ye de kai ye nananom sum amamre ne amane ne ye de ye busade e de ayede e de ato wo manim okay so what you say eti Akwasidae no se wo hwa asantemama ye da bone kase ye da ponda ene Akwasidae bizatama ye wura ya de nyina obiri kwafo anochi obeso asikadwa kofi no eda ye de bo odwa edi so asikadwa kofi na ya Akwasidae Akwasidae na ye Akwasidae ana odi ye sansan kyerene no edi so asikadwa kofi eti se wo wura asantemama ye da pon kase a ye wura otekokoso otumfo edie eye Akwasidae Akwasidae so we no aba be wura 2024 eno ne da bone a start 2024 eti na wase ye nananom amamre ni amane no ye fa ye nananom amamre ni amane so ni ye fa nsa ye fa ye twan ye fa ye kosua ye fufu ye to ni ye kanche defra nananom edifra ye samanfo ni ye kache o mo se sa 2024 ye wura mu yi sabio osu awrehuo wohia ahokyere abama ne yaledawo empetuwo kwadana nananom mpafiri yawo eti ye de sa da boni kase wei ede ba besrenkwa asre yedie asre ahoto ede ama ye man ne ede ama oman konkuru Ghana empo ye kuro ne ede asre nshira ede ama ye eti se ne wuwura konfuo bia fie ana wuwura himfie bia odwan
ye di odwan eye amamna ne amane e de awohoro bone a ye ne ye wom 2023 no ye twodwan de awohoro safi no ni ye sa 2024 we ahye nananom nsuo ne nananom abosom nsa ene nananom samafo ne nananom konyansa say 2024 oha ni abebrese ene koda na nye dai emma yeso na twese nana uche mu a sa Akwasidae eye da efa ne se yewo kude yewo fofie na omo kwabena nyina wo na sa nan nyina no Akwasidae no fa se wono ne panyin Akwasidae ne panyin yewo Akwasidae yewo fofie yewo kwabena yewo fokosie yewo wukude yewo fomene fokuo yewo sa na ni nyina ye dai ewo ho ba asante die ye dabone kese ene Akwasidae I can say Akwasidae ni Asantehene ye ene di Akwasidae na mo say obiri kwofo nochi esike dwakofie wo beso ya emma wo obiri kwofo nochi Asantehene timi di ye ho firi nkwaso mu ama Asantehene benya ye fa ho die enti no saa da no eye da po kese eye ni gida ni Akwasidae eno ni Akwasidae eti samre sa owura konfo bi afira wa ye fufuo enu tina ka me bebi so ase nana me mama wo enfra ntomada na say nyolada ba ne die wasesem yeah ene ye da ponda ye sole o machi 4 o'clock ani ye sorry ye ani ye ya amamre ni amane ema nananom ani ye frɛ eso aside kwabena ema ne ba tire so be hwe ye sese yi ya wei ede ne be koye ama akonfo yaw ede ne be koso ama akonfo yaw wo ha beba amane beba kwadana beba enti ye wie ye no ana ba ye ne ye nananom aduane ye ku wo mu dwan na mo wie no e wo se ye de ye aduane ne ye de ma nananom no mu didi enti wo mu didi a no mo so adwene ye ho aka se o mu didi no mo so mu ayedu no mo so akonfrɛ adidi ama bi afra to am ye so ye dai afa bi adi enti aduane na ye no enu ti na akowura himfi a ye no aduane ma nkonwa wie a ne ye no aduane ama nananom samanfo okay ye di ehia asema ye dai atu wo mani ti sunsum no edi no na omoso ko abakọ eye botaya wudi gina so dia masunsum na duane edi no no so didi no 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 so tie wo hawo no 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 so akwa ya ye dai edi amawo enu ti so ya Asantehene wo ya kaini amamre edi amane se wototo na se a ema wo abrabo etosini ema abrabo ntumpo nya dai ema so ati ase yeah abisafo Aboafo TV na wo hwe no yedi nkomo mene konfo ya red and white powers ene ye Akwasidae da ponda kese medical ka chiro se ene Akwasidae edi afe no ekan enti ene mesesa wati ase afiri mu nsem enti ye nananom di niema agufam mo ya amamre se ni be ya bibia be konkai nana enu nti na ukopiem wo fikese mu a yewura make say kopiem UK ni ade ade a the whole can say Ghana hanum Asantehene nko na ukọ Juka omudi Akwasidae ema won se ase menshi akasa na mudi yeah aka na mamre eti baabi a wo no enkasa watu kwan enti wuja wa mamre no amane de ato enu na akutie ye nuanom e wa amonone enu na ese ye nuanom bia wa amonone bizese bia nipa kwa ni fie gina ye bia woni ase wondi preku wabete saaba kwasem no oni Ghana ase enti no kwatra amonone wodi preku eti sunsum na ho de na woso wode bra wo no wodi na chiwade aka wakra no eti wonti bi mefa akra ne nkokoko nye dai ema eti obi wo free ni kurom a na mamre na mane ana wo free na busuo mu kwachichiri ni kura akope kuro fufuro so tena ni fie amamre ni na mane no ade a wo mu chi no odi ti se woni se woni fie wonti no odi na bonte no enka spirit no ba ebeka wo spirit ebeku atia wo daachi eti ene na yeti asesi e no sa 2024 we amamre ni amane ani ebekire ye kire na wusua ebeboa wo eti se wo hwe na se wutie ye na se wo pe baabi ye be kire tete amamre ni amane amu wo brabo eti betumpo 2024 Aboafo TV Chiramai TV ani Akwasidae TV ani Obiniwa TV aha ye kire amamre ni amane saa de we si ye kire no school mu a ebeboa nchirima
ye kan ha say no se wo ko school kura na ya mamre ni ya mane pa bebrebe no ye nkyere first kwa ni ye ko school no udu class 2 a ni ye baabi wo a ye di bolnwire ekwa ye fa so wo bolnwire enya kente ema ye benya kente abakosem ene sa na emani nyina ye nsua ko kyera no enye adwuma biem enti aman kyirima no agira ewo amamre ene amani mu enti abasa na se wono ko hu se obi ya amamre ne amani a obuni se eya abonsamsem obuni se sa ne amani ya tantade ba sa ne amani so na ye nipa ne nkwaje eno na ye wunhyira ba watu atwere enti abemu agira ewo abrabom ene wiase nana mame nsem bisa we ene daboni no nsem ko ana ye di hu komo obi beka se daboni no enyema ben ni nyema ben na ya moyi no mi ko me ba ma be hu se mafufuto etam fufu ye kokko ha fita wa ha kusua dawe so anyway no die ntina eduru sada no ko amoye ye sa nyema we nyina eduru sada na eno na ya ne ye ka no ye na nanom ahohom no obi a wodi enti obi a de a wodi no eno na woso wo ye fufuto fufuo ne ye de asre enhira ne ye fufu kokko ne ye de apamusuo ne ye san entina chese etofita na se kire no yeah okay mahunu bebre ba na menti ase yeah enti wosi ye wi a ye de bi gu adiem ya ye amamre na ma Abosom ni nyina wie no ne ye de bi agu kram ana ya awam ne ya to ne ye kasa eto pete esire nhira ndi ebedika to kokko no yebedika to kokko no apete apra wafi ohane abebrese ya pra to ogu ye wi ne ato fitaa no e de asire nhira ene nkoso ene ahode ne nkwa ene yedie so ati ase ya eti ye sa de no mani wi a afa na wodwan na yakunu no sebie ye de bi be ya aduane na de bi abre na nanom nsuo ne na nanom Abosom ye wi a ye na nanom nsamafo eso ye de wo de asuo na ye de nsuo e de nsasi ho ne ato wo mo pro se de meyere to me pram ma bedidi no na mami bisawo sa aduane na amudi si o bohu na obi ayese bosumasuma na asuo asiridi fa ne de kosi no na omudi asi o ma sansuo asi ho kama fa we koma brafo no omudi akọ fa we kosi ansamafo na aye omubedi na aye den na afenu achi no obi timi ka se na no modidi awi timi kwa kodi eno no ehuzazo ni akiri eno de ewom ni test ni besesa omudi ni osunsun enti wo beba ba fa aduane no ne test ni de no na asesa aduane na wo ye no e bia wo ye na no pa yeah otimu se e de pa bia akom yeah but ebedu nyime na abakwa akofa se wo di no wo de odi si wo within be wam na wakora na ebedu tan so obekwa akofa no ne test na frim e chese na nanu maba bidi wow ana se ye de aduane mani free de na mehunu ye na me nkom ye no se ye de aduane si Bosom ho ana ye de abuduane kosi na nanom nsamanfo ho a ne ase ye de aduane si na nanom nkunya ho na se obi kokodi bi sese bi wo paawo a okodi bi e wonyaba na chese aduane ya bodin gi asi wo se ye de ma na nanom nsamanfo Abosom na nkunya no nipa di eye bebrebe di ema ne bota ya wo hwehwe ne saka there was time bi ana me maame e shefa na madam bi wo yekuru mu wasache duma se nyina su na wonyaba ne ye de basere no eti ye shefa ani efufu toma Asantehene ani ye de bi guso ade achi anopa ye yi bayira na keka ne hye eto no so wunti bi nka ne hye babayira ne obetim de akoto jema kusikusa ho na eja wadi badam ne ba ya no se bibi kasa che ne se ondibi omra magi bayire no wa mu obi a ni bayire ni bi sesa bayire bebrebe nyina na ototo no otena firo no odi ye ana Asantehene kosie ya bidi ma kosie wei ena ne ba emfama me na ye sere me machiri nsu akira Abosom nsu akira konfo ne asofofo so eba ne minya bi se wo so ye su ampa wadua ne wadi amanaka no me fa no madi ma aduani enya sanche ne fama me enne wo kura memu maako 9 4 me na me ka kire wow
was such a duma say you so. It is also your chef and anu ye. A month for the 2 Abosom na duane so bedi. Send me anam yawe. Said they make out here say, Ubia wobu awa yale, or see meaty. Send another more aduane ya midi and some yare. Ampa ebesa ne yare. Entina na che say e kan say kai si ukọ Abosom fia yes ye to enam anase ye to agano aduane so. Sa aduane na obode to so se bi nam ne ade ade no. Entina mrantie na pere ho pa no. Obi ape. Na che say no nye botaye se awo nko a na Debi o botaye a wodi kodi na wodi akodi. Enti no wodi a adwen be na ya na ba Abosom ni tirim se omodidi amana kana wonso wodi adwen be na ya na ma ne ba no kire se woni ne wa pam woni ne wa sawoso wa nyina ma enti ni kwa so wo yiwu ma enti ba sa na woni mutirim asem ti ya fisa obi wa na se wo kọ Abosom fie ne ba kọ Abosom fie kura no wo pam no woni se Abosom fie ade bi wo obi aye no me so ati ase eti se wa timi aba beto nsani na didi wadidi amna ka mo wa ba didi a woni se wa nyi ne totwere se wa nya ade a enye eti wa dono dia e wo so no so do eti akwanu asa nyina so ba bia wo bia no ba bia wo nam bia no e wo so wadi ni sunsum ne na taban e kata wo so ena no me bai na Abosom ba ko aba cash money ze ajaku ono ane cash money no ajaku no ko okay na obaye no na wo ka asem bi wasi obi biala wadi di ni papa no aduane na so wadi di awi omo eso aduane ana omo so nam no o ma sa nipa ni mfiri mu nkoda obefe se yedi ana se wuo kura no bi amantam na obeji nipa ko fi se wo hunu se nipa no ewo ni mugidi wo hunu se nipa no sabi wono na yato na twere se wonyi obi no ono ne die wo hunu se wo yobi eti so wo hunu se wo yobi de enti na wo se o manipa ne keka adwem e wo se wo fa nipa ne se wono a ni wo service nipa ne life e wo akonu asa nyina so na che sensem a nipa ka de fa Abosom ho no Abosom no so mote ebi se de enti ana na me ka ne se ni se obu a wo se an me de Abosom no aduan de emitan se bi kan se bebre se Abosom no eti sa ne ma na no so ha no nti se wo hu se wo bi so e kan ho dan na enna ema nedi moa ebuwa no enu nti se wura Abosom fie bia Abosom fie se wura Abosom fie a e ho na nkurabo ne wo akurabo kubia wo kwetena Abosom fie Abosom fie waje yalefo waje abodanfo waje ehiafo waje obi enibie ana waje obi owo bi Abosom fie ni ho ana obi obetena Abosom fie bia no sabia se ya sha wodi nuru ama no ya sha se ka duru ama no ya sha tu aduru ama no ne ye Abosom aduani si wokura no wodi a Abosom ne hye ne den no se ba na wo so sa Abosom ne hye ne den so no wonya ne aduru ba Abosom na hye ne ma ana wa mena kokodo ti ba bia wonam no am pese sa nipa ne nani ba ye dai ebegu ase ya ka che se we kura no ntia Abosom fi ana we ya to no jiwo bi obetra Abosom fie a wo mu ade wo ya hantai ana Abosom ne twene ho firi ne nchen wow akwaso obi otia yemfie na amamra ni amane wodi so se nipa no omre wa abrabom on say first ni ye kura ye titimu no na duru daboni se nke na Akwasidae se ya sha afia sese ekuro ni hene be fa kuro ni na nsuo bi ewo bi a wo makomako yi apaye na nsuo bi a na omkoso so mafufuto na omo de kosia aka ho kwantana bi aso eto de kosia wo ho akora bi timi ana se gina ya ye di chichiri kuro no bo se di kosia begu so bi se ba di bifoke na no se sa ne sa Abosom no o sere se we akora bonya na se onyo hwe first ni ye so no wini na ye na no mpesi ye bedi a omo ni se wo mo de to wa no ma fa hu bi ato so a omo de to wa akwakofa omo se uni na se de na no madua de to na se okokofa di a wako wiati na namba mu aya akrofo se na omo boa omo pese gu oche na no mu didi wi asa no aye de akofa mi kosia ma di no ye kuromu no ye kuromu ye wogina ye bi wo ho ana nsuo bi so aye de nchichi ye kuro no Asantehene soko eti soko no se sabio obi afrefo mu ba afi bi adu no obi ekodo a oduwa no akasa akire eti sa afidu na se wokọ afuom ne ba yire na boye ne ba nchi na boye na bure na ba ye ne nkate na ba ya
ni ntosi kura na ba ya oduru wosekim onika wodika tibia shase ba ya na odika twabia na odi akwa Abosom etu bedu boso ho so ye kwem etu bedu na ba nche da ho bedu na ba yire da ho bedu na ba odi da ba bibia bi ho etu du wo na sekwam do wa ba yire no afa no akọ no adi ba nche da na da ko wo adi ba abure na da no afa no akọ no adi Bosom na unu se wodo no na won ka ho ma ne nche eti wo se de ade na ayeye no ono kura ma na ni chi so wa na ade ya o se de site eti amamre ni amane no ye jaatu a eseye ye jaatu a emabonsam timi wia ye jaatu e ma ye bre wa abrabom eti 2024 amamre ni amane no eno na wasi yesua eno na wasi yediso Christianity abekum o mayi Ghana enye Christian country Ghana ye traditional country na ye traditional country no na obi ntimi ni nua bone obi ntimi se ni nua bi obi ntimi se ni nua bi abrabo obi ntimi twetwe ni nua na ntini eno na mo senye ebe ye Christian country na better than robbery country said they make out ase o my way da wo mine eda yini ye sunsun nyuma no aye ti sunsun nyuma ase no aye ye no kwafo wo sunsun semu no o my way da yakoma so se me maka kira Ghana fo nyina abose me baba beti school me school na me baba beti no aye tete amamre ni amane mesa chebeye ama beye soso beye aye wa beye na we sure say ye be cry I can say ye be accept school na beti say beye school obi antimi si me ho kwai say no Ghana Education Service for na be ma kwan say bia ade we ade ma me ka asem nkyere wo we wo beye a nyankopɔ do no po asem no ma beye beye ne kyere say woni nyankopɔ wa apam ama de bia hinta bia ntimi nyedai ema wo so eti die besi die bebe bia woda na de yedai e de kyere wo enipa da sani bi na atena wiase ana adwene bia woni patirim ana matumi a wadi tinimu no wode yede wo so wode yedai eye sabio abroni bia no obetima ka eti abrofo nya abayifo nimde na wo hunu no wosunsumu no eno no odi pia ni so wode abaye ka eno de pia ni so de abaye sakre eno de pia ni so de abaye moto eno de pia ni so de abaye fon se de make out ase enti obia so wa aduma chede nyankopɔ ye de edema no obia wo botaya nyankopɔ ye de edema no akannim die no eni tumi na beka ho amade nyankopɔ de ma no na wie peye eti e wo se sunsum wo da de wo hunu ye no e wo se de pia ni so eti senka Africa ye beye ni yemfa se ya de ana ka Africa de ye beye de ye hunu ne sunsum ade praye beda na elupre ade kontomra ha ba beda no moto ade praye beda na sakre ade singing room near the Dan hotel yeah ebe ye sa de no akabeti ma pie ni so abrofo ni na ye yanko awo Africa nya abrofo nko a Africa ye ne ye ahemfo ye na wasa ka abrofo ne som ye wo japade wow ye kuratumi abrofo no bewredi wo se da bi Africa kuratumi ekura power eti ne kwase ye kwahye wo mase ana obe use strategy ana o de Bible no edi be sisi ye no de be dada nipa bi asabio nya bonsam aye dai awia wo mo eti se mese mati misuku me chetete amamre ni amane me kire me nim dia me wa ye ntibi ka chese ye ma me ho kwai dinya okay I say Ghana di bia kwa koye mempene bi wiase ne agiatum me wo mpene a me ka chema nananom Ghana ne lesbian ne yagitum wo yesi yagiatum ne ade me ka chema nananom bodua e ka chema nananom say nenu babia kasa wasi Kristo ni kasa wasi Ghana ne lesbian e abonsam o munyi ntum Muslim kasa o say e abonsam o munyi ntum ani yeden se ye nananum so ani ye nananum Abosom samosobu wo ho na samoso ye mochiwade de a ene mo nkasa mayen sai mochiwade eti ni bia wo beji atum mo nananum Abosom ye di mochi no ye nim sai mochiwade eso ni pa bi se eyamade amope eti sai mo mpe ene ni pa bi didi buragu mo so a
ya jige ni lesbian ni tuma enipa bi on betra se age atum se nipa na anye wo ye ba na so ne be ma da nananu munini wo ma ne baba ekwa wale be ma munini ani e kanche ye nananu mumpe ne nyankopon penti no nananu makasa ma nipa bia sebie no ma wodwiri di ache no nananu mada no wo madwiri ama gen ni lesbian na tiba anya dai ama so eti ye be ya de be boa ama oman be tumpon e ma be mu oman no abrante bi nkobokro no enam nim de bia nyankopon de ma ba wonnim ho assassinti no ni e ba be che na so makoya ye be ya bam na ma nananum ene ebise nyankopon nyamena na be sese wadwene nananum na be sese wadwene amu be support me kura be boa me say nana me boa me school na tumpon na mro fo kura tinya say ya papa ya friend say kantanka okay kantanka segana mpanifo sebio ya ma ye ni da ho ani e support ye papa kantanka anka duty ana ma wiase ayede me kra ne ma we yaba me kra ne ma we yaba me kra na ma we yaba sika odi kwa koye no esai na maye ma ade wa ha ya kakra biem duty wom anka sa ho kakra ne kura no ebe build wo ma we ama wo ma kokoro ga na fa ne ntuma pefra fisa wo ma ya ye wo gold wom ye wo timber wom ye wo boy site wom ye wo bibia bi wom ye wo kelezi wom ye wo petrol wom eti na sa mai we na wase okwa ahochirim eti na sa mai we na wase okwa bose abo ye nim de na nya adwuma ana ya Africa na susu na ye wo no ye nua bi nya ni monyama ye support no ba ye brenase obi kura wo no free ye funu ba akum kura aba no wo kwasoro no wo akasa wunua na wo brewase ba wudi na nanu machi a obedwuru wo adwombone obeyi na firi ho wa nyi na firi ho wo bechi no wo ka ode bechew wa ka onfa nchew meboso kira ma wo hoyi meboso tegalu wo hoyi Amfanfri wo hoyi di ewo ni di aseka wo hoyi wo yi obi bone wo se obi awade wo se obi animonyam wo ji obi awode na wo chi obi yiye die na se ye bambo de mana o chi se ni pana o kana numa se wo de che no o kana numa se wo fa nche no bisa se ni pana ye diboye ni edeti ni ma diboye ni ntrase no se ni boni biye enti ye na nanum som no eye justice eye justice sounds here intiasie yeah enuti na wo se konfo bia no enwira ene adifufu anya dai empa ne ho ita yeah okay now quick one ba ku mienu bi na yan fancy ne kasa de fa Akwasidae ho yeah na Akwasidae no duru da fa se konfo bi anya amamele se wo ya esusu aso etosu biom se Akwasidae no duru na se eka obi akoma se ne fofidai me pese me ya ade se ma nananom na nananom etimi ye makoma so de mama a ekwa wo ho sa etoso miensa Akwasidae no eyeda o se ne Akwasidae di afenikan yeah eye soronko wa Akwasidae ni na mu anase ya Akwasidae kro na no na ebe hye afenase enti eye soronko o se wuwura asante a ye wa ada kese ye wa Akwasidae no manti bi wo ho a eye dana eye wiase nyina achemienu anase achemiensa eti ho no wose ye daase edema o twede mpo ene nananom eno nti ye yidani si wose enade we de eye ada kese so ati ase eti ada ne de ye di ada de premusuo ne esan ne ye di ada de pre ehira ene ye di ne nkoso ne nkwatenten ye ni ada emfa musuo musuo ni abane na ye namu no ane ye di ada ne asi ano kwan enti sade ne duru na se wa nya mogya mfa ma Abosom na se bia unya ade kakrem kra na ka wakoma se katachi ne de ma me nya ye ni me de ma tiso mamia boni bia ni achi dabi enya ade bia na wo so twadwan enya ade bia na wo so twa nantwie edan na duru ye no de wunya ye ana ade ma nananom eti se ye di ade na duru Akwasidae bi na wonsum konfo bi kwa na wonsum busum bi a wobetimi afra konfo bi nana ena mate se na ya Akwasidae nana de akokọ di wodwan di siketo nsa di tokosua fana na ye nananom paye me ma nananom aduane bi ka che nananom so omomo ame nananom bebo wo mu ni se wa twere wo mo ho eti wo so omo so ye de adwene wo ho eti Akwasidae de
so obi hwem na so wotie me ana aduru fokosie fofie kwabena awukude na sa nipa na kana koma so wo ye bibi ma nananom a e wo so wo ye enum kura wo hira chen bebrebe obi botan se na Akwasidae nananom jidwa ma asuo mu se wo mo am na menye sika nananom bebo wa mo wanye sika be de na aduane aduru bi wo betimato aduane de abre no aya asemu yanche nananom ade kwa wo che nananom ade wo mo dobo na ye de edema obu anu ma wo se msuman de bia mana de nso me hunu hwe eya na wo hwe ade ana ba me ka se mi kiro ya fada ko nkyere danfo okay sunsumnyuma na ye no wonti sunsumnyuma ase a de bia wo bebrem spiritualist so ate ase ye de mfre bebrebe ne de ase wa brabo an etifidie wo mo sunsum wo ho sunsum afa na Abosom ne besa ne fidie ni nyina owie afa na no be sunsum ne de wo ho etu onya sunsum ne de wo ho wi wafudie no wo garden no abobi ntimi me wura mu bi eba me say wafudie enti afa na no wo be bie hira e de ato abrabo so on say na me yesi kedu akwanche me ka che say sikedu akwanche na ye susum yesi ye mo wundi ye mo wunya nkoso ye mo wunya bibia eche wasa na nanum kwesi saa de ma nanum nyina akwan na susum ye de na o motena so no na nanum gye asa na nanum de o mo de ata akiri eti ade bia wo do sabesom se sika na ade to abekoda bia ba beka wo se sika na ade to na sika ntimi transfer sika beti wa transfer wo di sika ye project aso na dabre bia sika ye dai ekura ene ne chese ye ne china sika ma inti no ene man jira inti no Bosom ne ye dai emwa ade mo man se Bosom wo bedi ubi bia no onye wa busade ma wa ontwe ne ho firi wo nchen se so na beka che Bosom ne se wole ne nante biem na wa twe ne ho okay sa na ye dai eti ebusiafo konfo ya red and white powers na ene na batwetwe komo na ade kesi enti ehun komo ko na ba bekasa edifa ho enti bomodin so be subscribe ewo sa channel we so na enyema so timi akonkan ewo no na last word na yaso the make chewi asmen nyane say medially the great one the king of Christianity konfo ya red and white powers mi Jesus nyuma mi Jesus nyuma na mtisunsu nyuma ase ni yekasa enchire nkamfo no yekasa enchire kamfo no de a ni yekasa obi ya spiritualist wa bini wo sunsum akwadiri wo sunsum ati sunsum sem ase ati nananom sunsum ekasa konfo ya eka ho bi fi se ye Yesu nyuma ache ye bre ye ho ase e de man nananom so ni nananom Abosom enu nti na sofo bi kaseti Yesu o kaseti abotan dua ahaban any ewura any dotie kura na bebe condemn no to the sense say die wumuo no eno na mebu eno na boa me etimi ma wo mese no okay enye se meta asofu bi me ne sofu bi aso nya de enya asem da ba wo be kaseti ade enyankopon aye ne se wubu papa ade a wo papa aye na wo so hwe so etimi me respect ade bi enyame aye de aye me de ani de ma de ani de ye de ese no etisa buo no anam so be nyankopon ama metumi a obi de ne ha ne koda na ba me gina nyankopon na nanum so na nanum Abosom animu a na me kanche adi nipa ne hawo e ma na nanum a nyankopon chachiri e ma bibia ye de ewie peye isa ono ne bo so no bo botan eti wona wose wo hye ne ma ne woje e ma ni monyam ye de e ba ma no eti mi ma me a wo hwe me papa a wo hwe me e bena da wukuada efiada ne kwasiada ne yetrase Yesu sunnyuma ni okumase asoromaso kwanta Asantehene road eye kona na kora du yi adom ene na osum wi a okomanhia no wasa akwakosom ye wura enti yeso ye tie kire ede mpaibo ta ye wura na kora du yi adom achi ene Asantehene eye wura ya de nyina ote kokoso ene ya de nyina na baafo akonfo nyina na nanum so na nanum Abosom nyina ehene na baafo suma kwa ehene okuja wasu papa baby awo bia ne mo ade toche de ase na nanum tumi na nanum ahoden na nanum babo kese ni na nanum akukuduro e de amawo ene yewura otokokoso ene ya de nyina na nakoradu yado na me de ade kese achia wo bibia se bi wo hwe boafo TV wo ha bi da so amane bi da so e ya adwuma sem e ya krata asem o de furubuo wo de na ayira wo no bi twema so oto na de ayento se bi wo pesika
upeloto number fa number ne Fred the great one na no wada wuruma enema nkoyi me pese 2024 me hunu me hyebirim e de na bekode ama me fa wudin country na was Ghana ba bi e wo free na no wada ma hwehwem hyebirim mam ba wo Ghana na se wo ma magi usika wo Ghana ha na ma na pese me hwehwe hyebirim ma magi usika ba wo Ghana na pese Obama so ye ya ba bi bia wo bia fra kra wo di na besi wo dwoso uduru dwoso aso paso ma so kwantaka enya sa ba bi bia wo bia wo pa besi kumase ubesi kumase a kajetia bra so am run about ubedu so am run about a obete se ye pa entonso aboso agure jamase ofu ka ni bi se kim agure jamase ka ni bia fa me number de go screen so from nam ni mate ni kasa obesi wo mi janse me kwan madwi me a me di grade adwi kwan no te ababedu mi fie obabedu a ye be friend nananom de na ma wo ha no obebre se na daw so no nananom na wo moa mimini moa meme de ese me ye nananom kasa mafo meli di utu nananom ho no wakeka wo ha de a kire no na nananom atonchia enti wonya nchia tofo wonya chinifo a memfrɛ me ana wonya serious a emfrɛ me enim enya rough ana sa wo amonone na ye wudi country na was Ghana ba bi a wo free na de maye na se ye frɛ nananom betenetire so na sansam na wo ho no omba beka omba record de asende wo ubotie na asem na nananom ka eye nokura akwanche no mbeche no waye na ne nananom atonchia enye nokura menyi usika saa na meye madwuma enti brada wukua da fiada ne kwase da ne yetrase yesu sunyuma braba bo ho ba na kwase bi enku bebo ho ba na 2024 oso wahunu nananom tumi ene nananom animunyam upese wudi upese onya afa wudi upese onya ahoto menim yare mi ntimi sa stroke diabetes hepatitis B fibroid cancer baby pia yare bia da osubia no fa number no na frɛ konfo yaw fi se ye ka obi a wote ahaban kasa konfo ya ye number 1 wa ha na bebrese na eba wo de ba manim na se mi ntimi a me ma me ye konfo me wo mpanifo so a adwuma no bro me so a mi tu ana mo de kwama wo no mo so ye adwuma no me adwuma no yeye fi se mi pemidin me pemedaache me kwa eni ahode eni animonyam e de ama me yere eni me ma eni ma chitafo eni mabusua eni me e de me pebi enu nti menya kalabuli fa number no ne free the great one. Okay, abusia for convoy red and white powers utie nsema no wa kire wode yakọ school pa me yehunu amamle ne amane emu nsem Akwasidae eyinhira na ye no me wa kire nyema ni so bomoden se obe subscribe na wa share na bibia timi akonkan kama enso e wo honom channel we channel obi ajatu bomoden na hwe na obi yinhira nyame yadoma yesanso ehia yakram